Sim. What brother my friend say today? Huh? You won't pay a question of our two. The Blanca now a month for me. Whatever. What's it in fit? Therefore, I go. Therefore, you're so therefore come and say barbarians. Therefore, oh, Nana. Eh, go for colleague. Colleague. Asemabo. Yeah, what they dey asema. Enna nansa. Enna yenwai. What did ho? Yenim de ye no. Hey, Nana pulele nko nana. Say anana. Say anana ne ye. Say ha na peja na asan ba. Ayi titiriti. Otunu ye no hwe. Pulele. Tobi ye no obi che say de ye no e be susu ye leti. Ye mo modi ase. Ye de ne be ba ha. Ah. Oh, we serious, never. Ah, semi. Slow when your mom boy your patch. Therefore pulele on ti fana dro. Pe pulele dro. Na ye slow the patch up patch on. I'm friends ring. Ah, semi. Ah, se brand tell my fo ami no. De be fo ami. Ah, won. Pajano trans. Obesa e pulele on. Anya pajano trans. Wasi sinyo. Hey, now it's me. pulele. Tram si pe pulele dro ba nke ni kan fan sala na. Sa wan trans ami. Fine. Fa ni trans. Na wonim no. Munya mvanga. Oh, Nana. On fait ha no on fait. Eh, krache. O he na yo ya. Woni me. Ana me chesa unni me. Na wonim. Nana di pulele dro no man. Hey. Nana be kan me si pulele dro na. Nana. Woni me. Pulele. Kwemani mi ye. Kame. O kame. Enya sa se kame na oni me. Na wonim no. Wonim no. He. Ah wonim no. Awai. He. Enya sa se won me ka wo. Mena emre bi. Woni papa bi a wo se wo fa na wo fa ase. Wo so papa ne mene. Ah woni na ekwa me be kan wo hugya me no. Wo do nsa bo mani man ka me te ahwe no. So kai. I'm pie one no. Wo pa ma no. No, I don't for the pacho. Yes, I want to che. For che na che ma sira wona na. Me de che. Kwa kuma to yem. Adwuma we anka metimi asa. Nanso esa na me kan pulele no. Pulele. Na mo be 30 minutes obedwon so me ho sesi Na a. ye patch on Na ya no asase. Na sira. Metimi nya ho hwe. Oh, why Aya papa na wo so ne mene no. Ene wa fom no. Enti bibi ni amopa mo papa ne ho. Na won kopa ne chew. I'm so betting. bra ye ne. Metimi aya je se wo kopa papa ne chew. Ama na me se munya ho hwe. Pulele no. Wo be sa zonto. Wo be sa akaida. Semi. Wura. No ko body e dey. Ah, mranti amaba. Sabi. Se mo de moni bom ho safo hina. Mo nante ya mo hwe. Na wadawo ma o de ye bibi kaka man na. Enye wo bia ne ebu na nim tia. Na yes. Enye enani patiri mo ayede. But I'm minister we yakomfo. Wonim sa me Nti yakonfo. wonim na 90 aye so. Sa na papa na wo bo ni minim no. Wonim sa wono nso so betimi aye wo sa. Papa na bo ni bia. I by forma. Wo ya bai bon sam sa papa no. Bra ye o. Ana mama na so no. Pulele no. Oh. Se mokuya ne nkoya ba. Na nti me nya ho hwe Now ma. I'm first. Me ma first aid. Na yes. Me ma first ensuo kwa nfa nsi so. Mo fa ne nko. Na ye ni be papa na o ti o.
what corona na afọ na we anya wa bo ubepu aba na wo de die ni na nkafie ko na wadaluma nya sa adwuma no sa me yesa akra me na nanom betwa me ntampe momfa ne nkwampa betwa momfa ne nko na de ke na no adwuma mai na nkiafa mitimi ma momfa nko me bra momfa ne na namfo beba me anya obepu aba momfa asema bo momfa obepu aba momfa asema bo momfa asema bo momfa asema bo momfa asema bo what asemi enem rati amaba mo de moni abom ho safo hene mo hwe na sabi ko hunu sa ewiase abodwese beto ani ntonwi ya mo atam so na me konfo panyini mu a me beka wutimi de onsa pa ama no ene so ma na so sa ma okua ne nkwe aba no wonya hunu hwe moni nso hwe na mo de krumu abom ho safo hene